Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obi bia akɔ aba. Aha deɛ, latest hot nko a ɛna mede brɛ mu. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell ɛyɛ notification no. Woyɛ no saa, new video biara bɛyɛ upload no, wo the first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wo wie na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei share, share na wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu hanom. Afei yɛhwɛ ɛyɛ nsɛm a bɛtɔ yɛ pono so. Moma yɛntie ɛyɛ saa nkɔmmɔ yɛ ɛkɔ so, saa report yi a aba bɛto gyae. Yɛntie deɛ ɛkɔ so yi. Some type of politicians a yɛnya no wɔ NPP no, binom adufudi pɛ pɛ sɛ menkum nya na nti twitwa adidi gya yɛanya bi anyɛ akai. Woahwɛ aborɔnsan gyam kura, wɔnyɛ those characters. I am not mincing words. Meda meka no pɛmpɛn saa ne deɛ mkasa wɔbɛdi matam di matam atam deɛ no nyɛ nnɛ no bɛfiri ahyɛ di mu bɛɛ di ma di ma di ma di ma di mu. To borrow the words of Nana Butler, wɔ thick skin, hwete hwete sam, hwete hwete sam, bɛde yɛ ɔno anyɛ ɔyɛ a bɛnya wo fa yɛ abɔ yɛ nyinaa yɛ abɔ yɛ abɔ yɛ akai abɔ yɛ o. Kuro bɛho baha bɛho nea omia nso bɛte ne kankane sika ne bɛgya binom anya bebree. Bɛnkɔdi, bɛnkɔdi, bɛnkɔdi na ɔra aso ɛba. Enti sɛdeɛ Annoh-Dompreh incite NPP foɔ no, mo nso NDC foɔ, sɛ mo gyina baabi na member of parliament biara ɔbaa bɛgyina hɔ no ma ɔbɛka nsɛmhunu biara, incite biara no, mo nso mo dɔɔso a, mo nto nhyɛ nso na mo mo no anso. Ɔsɛ Annoh-Dompreh sɛ mo NPP foɔ, mo nam na sɛ NDC ni ne NPP ko a, mo nkɔto ngu NDC ni no so na mo mbo no. Enti mo nso no, mo nso mo nam hɔ na sɛ member of parliament bi ɔmu ne ho sɛ ɔyɛ member of parliament, ɔyɛ honourable, enti sɛ ɔno nso gyina baabi na wɔka nsɛm hunu na wɔka nsɛm a ɛnsɛm fata a, monkɔto nhyɛ no so na mo mo nipa korɔ mo mo no ah nipa korɔ no, mo deal with that person, because Ghana na ɛwɔ hɔ nom no, nipa ni abere. Enti sɛ woyɛ panin na sɛ wɔn respect ho, wɔn mu ho a, sɛdeɛ mmeranteɛ wɔ Ghana hanom a wɔadi wɔn ani ama kɔm ade nkurɔfoɔ, nkurɔfoɔ girls agya wɔn, nkurɔfoɔ yerenom agya wɔn, nkurɔfoɔ business saa yɛ basaa no, sɛ wote si abɔnten na sɛ wosi sɛbe sɛdeɛ nkwasiasa na baakɔ keka nsɛmhu na bɛkɔ ka wobakɔ keka deɛ a, ɛneɛ saa nkurɔfoɔ no nso, they will come after you, they will come after you. Ɛmaamasia ebedi w'atɛm ɛwɔ bedwam enipɛm, ɛmaamasia bɛyɛw paa ɛwɔ nipɛm. John Boadu for bɛɛ sɛ a week or two ni ɛɛkasa. John Boadu ɛsɛ ɛyɛ ne dɛ sɛ NPP foɔ ɛ lose. John Boadu sɛ ɛyɛ ne dɛ sɛ NPP foɔ ɛ lose. Wɔn mo sɛ wɔn mo mpɛ wɔn, nti wɔn nso wɔn mo mpɛ wɔn deɛ a, NDC foɔ deɛ mu adi deɛ wɔn di nkɔ 2020, wɔn mo bu kata ɛna wɔn gye mu seat bi di firi mu nsam. But this time around no, ɛnyɛ saa na yɛhwɛ kwan. Mo ate, mo nsɔre nyina mo nan so na mo ate. Ɛyi yɛfrɛ ne sɛ papa yi a mebɔ ne din kwan din de sɛ yi John Boadu, former national na former general secretary ɛde ma NPP, ɛnso efiri aseɛ ehwie gum, etu gum. Ɔtena Ghana ha no mu a onyaa sika mpempem. John Boadu ɛtena Ghana ha enyaa sika. John Boadu, NPP to opposition no na wɔni ne ho hwee, na wɔni dama, na wɔni kaprɛ. Minim John Boadu, minim John Boadu saa mmerɛ Akwabena ɛhɔ so ekosi sɛe ɛwɔ Asɛmpa na minim John Boadu paa sɛ John Boadu paa nie. Minim John Boadu paa, Uncle Jebi, minim ne paa so wɔ nie. But NPP baa power no, John Boadu ɛbɛyɛ sikani, etu gold ɛwɔ Ghana ha, ɛyi nso cars, ɛdeda cars mu. Sɛ wohyia sɛ kaa bi kɔ, Benz bi kɔ, yɛsɛ John Boadu Benz nie. Wohyia sɛ kaa bi kɔ, yɛsɛ John Boadu nie. Ɛma Wendy hyɛ kura anwom Mr Boadu, yɛsɛ waboa nipa du, nti buayɛ nyinaa yɛ bi so aho. Wɔyɛ yie. John Boadu kɔɔ election yɛ a wɔ lose yɛ ɔkɔtena hɔ. Ɔte akyire no ɛnɛ ɔno ka sɛ ɛna na NPP foɔ 2 million voters ama amɛto aba ɛna ɛyɛ ne dɛ. So John Boadu, wote party no mu no a, wo party ahantan ahantan atake Ghanafoɔ for granted no da bɛn ɛna John Boadu wosɔre yɛ criticize, yɛ condemn wo party leadership sɛ Ghanafoɔ nyɛ mmoa? Da bɛn ɛna John Boadu wokɔ radio station, wokɔ tena TV bi so? Mo deɛ, mowɔ mo radio station de bia mokɔ tena kɔ ɛkɔ ka mo nsɛm, ɛkɔ ka yɛ sɛ nneɛma a wo ankasa wo party no a na wo ne wo ho hwee ama wayɛ sikani no, nneɛma no kwan a wɔde Ghanafoɔ nam soɔ no, saa kwan no ɛyɛ bɔne, ɛyɛ bɔne. Sɛbi, nipa nyɛ mmoa, Ghanafoɔ nyɛ mmoa, Ghanafoɔ yɛ nipa. Da bɛn na John Boadu yɛ bi da? But today the audacity sɛ wɔkasa sɛ 2 million NPP supporters, 2 million, na mowɔ 2 million supporters egu baabi a, John Boadu, na adan na 2020 ka mu wie mu 2020 nka adan ɛna Ashanti Region mutwa bɛyɛ sɛ over 300,000 ɛna mu de gu mu. Nka adan ɛna 2020 Jean Mensa, after deɛ mu wie mu wɔ region ne nyinaa akyire no, Jean Mensa yɛ ne ho fi gu ne ho anim ase. Ɛbɛpem na 2020 yɛ ne results a Jean Mensa declare Akufo Addo so na ewi ne yɛ. Nka mo wɔ Ghanafoɔ 2 million na mo first term ɔmo yɛ adwuma de maa wa, John Boadu, nka adan ɛna 2020 ballot papers, presidential ne parliamentary, mo twa gu, mo twa gu, mo twa gu, mo twa gu mu a mo di ballot stuffing, mo yɛ yɛ de gu ballot box mu nyinaa kora wie yɛ kora no, mo sɛ wie mu, mo sɛ tuatua sika ɛsan so wie mu. Anyɛ saa nka Nana Akufo Addo nko wɔanwini, nka ɔlose 2020, ɔlose pɔtɔɔ. Saa 2 million nipa, 2 million na mo so ɔmo to aba no, wɔn wɔ yi ɛhe fa na wɔn wɔ? Mo ma mi John Boadu wei no, ɛhe fa na John Boadu 2 million wɔn wɔ yi? The last time mi bɛ ɛnɛ bɛ bɔ saa video no nyinaa, ɛfrɛ ne sɛ papa wei Kennedy Agyapong yɛ ɛnɛ Traders Association ɛyɛ yɛ press conference na Kennedy Agyapong ɛy ɛnna ɛmo nso deɛ sɛ mo, you have the men, you have the men. Mo mɛɛma asa paa, bɛɛma a otimi di president atɛm a di ne ɔne ne yere di nkurɔfoɔ atɛm, ɔno na ɛmɛn presidential candidate na ɔno nam hɔnom sɛ NPP foɔ ni 2.1 million vote gu dan mu dadadeɛ a nkwa amammuo no nkɔmu mu amammuo fun saa ayi. Enti John Boadu, 2 million no enye nipa o. 2 million no ɛyɛ ballot papers a mo printed bebree, ballot papers ebi na national organizer Joseph Yamin nom wɔn kɔto so wɔ Kumasi a na aka dan mu no. Obi kɔɔ n'afuom, ballot boxes yɛatɔn print mmienu asɛ mmiɛnsa na esi n'afuom, school bus na wɔn akɔhyɛ ballot boxes na ballot box, ballot papers a yɛatɔn print ne ɛwɔ mu. Sɛ mo wɔ 2 million Ghanafoɔ, 2 million a mo fi sɛ ɔmo de mo kɔ akɔto abadeɛ ama mo deɛ a, John Boadu yi, ɛyɛ ɛdɛn ɛna mo twa presidential ne parliamentary, presidential over 2 million ballot papers mo twa yɛ ɛdispatch yɛ across the country, ɛkyɛ yɛ so obiara nya bi? Question mi bisa no, mo deɛ mo wɔ 2 million, 2 million da hɔ, ɛna mo wɔ 2 million da hɔ na mo fi sɛ Ghanafoɔ agyi mi na mo aka mo wɔ 2 million da hɔ. Sɛ mo wɔ 2 million a, mesi hɛ NPP fo na mesi Mr Speaker, hɛ sɛ Afenyo Markins try ebiem no wan suspend no a, mi ankasa me lead dɔm aba parliament because yabere o, 8 years yabere. Ɛnɛ dɛ 8 years yi President Mahama tena so koraa ɛni sɛ one month, ɔkyerɛ na yɛ seventh, na kyerɛ sɛ seven, na kyerɛ sɛ wanya one month. Adwuma ɛda hɔ nom, yɛntena hɔ nom ma dɔ ama ɛmma Afenyo Markins ne Annoh-Dompreh ɛne ne NPP saa 38% no ɛmɛ yɛ nkwasi dede bi ntuatua nipa so bɔ wɔ Ghana ha nom o. Yɛntena hɔ nom ɛmma saa adeɛ no ɛnsi. Yɛ yɛntena hɔ nom ma saa adeɛ no nsi. Ɛna computer aka no, wɔsi sɛ minority foɔ no deɛ, ɛyɛ majority foɔ no, mo ne mo majority leader, that gentility na mo de te hɔ nom no, saa gentility no saa na mo de bɛtena hɔ nom deɛ a, ɛne ɔmo bɛ mass up aba parliament hɔ no, ɔmo abɛ konko no ama mo. Moagyegye positions wɔ Ghana hanom, ɛna moagye 8 years ɔman, mogye 8 years ɔman. Hwɛ akokoduro, confidence ne gyidie yɛ a Ghanafoɔ nyaeɛ wɔ NPP mu. Momfa mmra mmɛbu ɔman. Ɛna mote opposition mo ho aka, mo ho ka. Nana Akufo-Addo ne n'abusuafoɔ, mo ho ka. Ken Ofori-Atta sɛ NPP anwini a, nka Ken Ofori-Atta ahwɛ koraa nka ɔbɛda mu. Nka ne Data Bank ne Enterprise Life nyinaa nka Enterprise Insurance nka ne nyinaa egu yɛ mo ho ka. Ɛna mo baa power ɛna mo bɛdi aborɔ. Mo ho ka na mo ho mɔborɔ ɛkɔm. Wohyia NPP foɔ wɔ opposition a wɔn ho mɔborɔ NDC foɔ na na ɛhwɛ wɔn. Alhaji Seidu Agongo nom Doctor Stephen Opuni mo NPP foɔ na na NDC foɔ na na ɛhwɛ NPP foɔ wɔ opposition. I quite remember release bi a Bɛɛkyanfoɔ mo de baa yɛ list Doctor Opuni NPP foɔ a na wɔn wɔn sika Samia Wukumu nyinaa na wɔn ka ho bi. List ɛbaa yɛ Alhaji Seidu Agongo mo kɔ mo ɔyi ɔyɛ business man mo Eslo Wusu nom ɛyɛ frɛ no sɛ Ken Ofori Atta nom mo nyinaa ne sika mo adi adi adeda ne kaa sim. Wɔn mo hwɛ mu wɔ opposition hwɛ mu wɔ opposition ɛnyɛ sɛ anka aboa bi kyi mu nka ɛkɔm kum mu ɛkɔm ka ɛkɔm kum mu wɔn mo hwɛ mu aa hwɛ mu aa wɔ opposition mo ba abɛn mu ɛna aborɔ ne bɛyɛ ne ahoɔyɛ ne ahantan ɛne adwenbɔne ne adwenfin ɛna mo ka bɔ mu na mo so yɛbɛ di mo ani yɛbɛ destroy mo yɛbɛ ha mo yɛbɛ gu mo businesses ɛna mo de mo ani si nkurɔfoɔ so wɔ Ghana ha sei. Na nka mo mo ti opposition no mo anhyia NDC for that time no a nka nka ɛkɔm bɛ ku kɛ mesi NPP ko kɛ mesi wohyia asa ha wohyia slow wusu paa ne ne ho a no wɔde kɔ Adum TV akɔyɛ program ne skirt ne ne blouse ɛne ne bag ekura no a asɛ wɔ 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 wɔkɔtɔn bidie wohyia NPP John Boadu nom sɛ kwabena ɛyɛ show na John Boadu mu ba wotumi sɛ kɔm de ne paa ankegya bi wobɛnya sika mpempem Na na mo firi sɛ mobɛtumi atɔ akɔso ayusu Ghanafoɔ saa de apɛ mo sika saa, ɛno nti na mo firi sɛ wɔn ba no deɛ na wɔn adwene nyinaa ne sɛ by the time they are done with Ghana no deɛ NDC party no deɛ na wɔn a collapse NDC. Wɔn tiri mu pɔ wɔn de baa power nyinaa no no strategize yɛ plane yɛ sɛ NDC yɛbɛ collapse NDC NDC ma power bie mu da. Na wɔn tiri mu adwene nyinaa sɛ NDC paa deɛ power paa sɛ NDC bɛba power deɛ lalai ɛmma bie mu da. Enti na korɔ no wɔn bɔ yɛ bia na wɔn amfa adwene anto ho. Enti na state land ahodoɔ a deɛ deda baabi a ɛsɛ no wobɛkɔ baabi a wɔn afa wɔn afom ne nyinaa akyɛ ne nyinaa no because wɔn tiri mu no na deɛ wɔn wɔ mu ara ne sɛ NDC ma power biem. Adwene a na ɛwɔ NPP foɔ tiri mu after sɛ wɔn win 2016 ɛsiane sɛ wɔn wɔ vote wɔ akyire no na kyɛ sɛ no ano no yɛntie ɛɛ ɛɛ John Boadu mmra na yɛntoa so ahu. Ɔmo a ɔmo ambɛto bɛyɛ sɛ 2.7 million eti yɛ koraa eti na ɛyɛ sɛ ɔmo ambɛto ɔmo bɛto koraa bi ankora ɔmo bɛto against yɛ ɔmo na bɛkyerɛ no because nipa no ebu afu mm. eti na ɔse ɔmo bɛto no mm. nti ɛyɛ sɛ wɔn ambɛto so yɛbɛda ɔmo ase. Rejected ballot nyinaa na yɛ orchestrated. Oh ɛno po deɛ ana saa school of thought. Ade na akɔyɛ sɛ mebu afu. O deɛ ma me nkɔto. Obi so ayɛ n'adwene sɛ meto no ma sɛɛ no. Apart from rejected no koraa bɛyɛ sɛ 2 million so ansa anto aba. Anyway. Yɛbɛbɔ wɔn aba so wɔn ayɛ adeɛ paa because bi ana deɛ nti a wɔn ambɛto no so wɔn kɔɛ na wɔn to gensi yɛ a nka ahwɛ ebenya bɛyɛ sɛ 20%. So nti wɔn anto no ɛyɛ adekoro nti a wɔn ambɛto no ɛbɛka yɛn nyinaa yɛn ni na ɛka yɛn ni a yɛbɛsan aba back to them. Ɔho ɛna wɔn nunu wɔn ho na wɔn seresere ɛna wɔn dwi wɔn ho sɛ ɛna ɛɛ 2 million no ankɔ ankɔto 2 million ankɔ ankɔto na sɛ nka 2 million no kɔ kɔto yɛ a nka nka dɛn sɛ NPP foɔ nim sɛ wɔn wɔ that supporters no yɛ wɔn yɛ loyal to NPP wɔn bɛto aba de. Question mi bisa no sɛ saa ballot papers na mo ne Jean Mensa ɛka bɔ mu na mo printe yɛ na mo de kɔ akɔyɛ den ballot papers no a mo printe yɛ in millions no because yɛtumi kɔ ɛɛ ɛɛ efie bi mu baako pɛ ne yɛ wɔ presidential ballot papers over 500,000 gu hɔnom a sɛ na NPP foɔ. Ɛwɔ nipa 2 million aside deɛ wɔn nyaayɛ no a ɛyɛ 38% no, 2 million wɔ hɔ a wɔn bɛto aba de ama wɔn deɛ a, ɛnna mo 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 kɔ print saa ballot papers no de yɛ den. Nti mo no ɔho ahantan no a mo de kɔ opposition no, ɛno ana yɛ sɛ mo sa de to opposition. Metie ɛyi Nana Obiri Buahe, Obiri Buahe na ɔyɛ deputy general secretary. Obiri Buahe tumi kasaa kasɛ NPP foɔ a wɔn ba aban mu 2017 no, wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ, ɛyɛ aborɔfoɔ, yɛ tirimɔdenfoɔ, ɛyɛ mambɔfoɔ. Ɛka kɔkɔduru sɛ borɔnsam gye mu koraa no, saa nkurɔfoɔ no wonya bi wɔ hɔ, wonhunu bi wɔ hɔ adɛn? So ɔho, ah, okay, ne din no yɛ Ɔbɛn ɔho na Awurabena Ɔbɛn. Thank you. Okay, mɛ mɛnhwɛ ne yie. Thank you. Why, me nua bɛrima Ɔbɛn, not Austin. Thank you. Obiri Buahe sɛ 2017 Ghanafoɔ, NPP foɔ a mokɔto aba 2016 sɛ ɔmmra mɛdi Ghanafoɔ so no, wokɔ bronsam gye mu a, saa group no, saa nkurɔfoɔ no, President Akufo Addo, Dr Bawumia mo, Ken Ofori Atta mo ne ministers no, ɔse bronsam gye mu koraa no, nhunu bi wɔ hɔnom da. And I was like, wow. So President Kufuor na ɔmpɛ sɛ Akufo Addo bɛlead NPP no nyinaa no, no wɔnim no yie sɛ akoa no adwen papa bia ne ne tirim. Dr Nyaho Nyaho Tamaklo ne short voice bi a yɛ a ne yɛbɔ, ɔsɛ Ghana yɛbɛ regret after 2016. Ɔsɛ Ghana adeɛ a ayɛ no, yɛbɛ regret, yɛbɛ regret. Na mpa nso no, Ghanafoɔ aregret 8 years ama even after 8 years koraa no, yɛgu so aregret sɛ yɛbɔ NPP din. Yɛgu so a yɛ regret sɛ yɛbɔ NPP din, political party NPP, yɛbɔ NPP din. Wote fie ne yɛka NPP a, na wote hɔ na wo defend. Yɛbɔ NPP a, na wote fie a na wo defend NPP. Mesi yɛntumi nya one party state wɔ Ghana ha. Yɛntumi nya. NDC bɛba, NPP bɛba, but dwene nipa adwen na condemn Annoh-Dompreh na condemn Afenyo Markins wo leadership, condemn wa mo na ka kyerɛ wɔn sɛ enough is enough. Yɛntie ne mmra nkɔ sisi ane. Ɔnfiw mekyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o. The NPP, yeah, we have a Herculean task. Ɛnyɛ sɛ meyɛ pessimist mmerɛ, ɛnyɛ mmerɛ, ɛnyɛ mmerɛ. Apathy no akɔ mu aa na aduru baabi so a akɔ mu a ɛnkɔm na dɔnkɔ wu ma abrɛ akɔ mu a ɛnkɔm, because me as a deputy general secretary no, nneɛma fam no, mmerɛ meka akyerɛ wo a, mmerɛ meka na afidie deputy general secretary no and Godfrey Chaucer ɔsɛ, "If God rust, what will iron do?" Godfrey Chaucer ɔsɛ, "If God rust, what will iron do?" Me mpo ni deputy general secretary, me mpo ni former. Ha, former buffer stock. Me first letter me de kɔ was in 2017 sɛ Abronye Investment Company buffer stock, yɛntɔ aduane ntɔ no, yɛntɔ ntɔ no 2017 ebesi nnan bɛbɛ yi ma no a buffer stock. Unbelievable. From 2017 ba no deɛ, some type of politicians a yɛnya no wɔ NPP no binom adufudi pɛ pɛsɛmenkum nya nantitwitwa adidi gya yɛanya bi anyɛ. Okay, wɔhwɛ abronsam gyam kura wɔnya those characters. I am not mincing words. Meda meka no pɛmpɛn saa no deɛ mkasa wɔbɛdi matam di matam atam deɛ no nyɛ nnɛ no bɛfiri ahyɛ di mu bɛɛ di ma di ma di ma di ma di mu. To borrow the words of Nana Butler, wɔ thick skin, hwete hwete sam, hwete hwete sam bɛde yɛ ɔno anyɛ ɔyɛ a bɛnya wo fa yɛ abɔ yɛ nyinaa yɛabɔ. Abɔ yɛ. Abɔ yɛ. Akai. Ah! Abɔ yɛ o. Kuro bɛhu. Baha bɛhu. Nea omia nso bɛte ne kankane. Sika ne bɛnya binom anya bebree bɛnkɔdi. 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 Na ɔra so ɛba. Mfii. Abusuafoɔ so ahu NPP ni o. NPP former ayi deputy general secretary. Ɔse NPP aban NPP foɔ a Ghanafoɔ nyaa wɔn no. Ɔse bɔsweda. Ɔse bronsam gyem koraa no. Wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ ama bronsam gyem koraa no. Wohunu wɔn so nipa wɔ bronsam gyem. Wɔse wɔn yɛ nipa, wɔse NPP foɔ a wɔn bɛdi Ghana so from 2017 ɛba deɛ. Wɔn nipa ban bronsam gyem koraa no wonhyia bi wɔ hɔ. Wɔse aborɔ, nipa bɔne, korɔno, atirimuɔden, yɛn nko ara yɛni, bɛn nko ara ndi. Wɔse wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ ama onim baabi a wobɛhyia bi. All that NPP ɛyɛ, ɔmo yɛ before the election, during the election and after the election is to provoke. Nti na ɔka kyerɛw sɛ they have nothing to lose. Deɛ ɔda fam no, ɔnsoro ahwe aseɛ. Ɛka adeɛ sɛ bi ɔwɔ ne ntoma nko anka de bia ne agorɔ asafo. Na ɛsɛ neɛ sa yɛgoro saa. Ɛka ɔmo nko no na Ghana adane abutu na ahye. And it's another way to divert Ghana for attention from the good things that are happening under John Dramani Mahama NDC government. Na na ɛnɛ date yɛ sɛn? Ɛnɛ ɛyɛ February 6. Wɔkyina ne bosome pɛpɛɛpɛ Mahama so afuna mu so ayɛ. Na mɛ na ɛbɛyɛ review ɛwɔ ha sei. Na wo a wo Ghana population wo kita 38%. Wo kuta 38%. Obi kuta 57% and more. Wo mmom dɔm kumaa no, wo kɔka kyerɛ wo nkurɔfoɔ sɛ wokɔto sɛ NPP ne NDC ne nkoa monto ngu NDC no so na mommɔ no. Wo de 38%. Eh? Wo 38% no, wo mmom incite wo nkurɔfoɔ sɛ monto ngu NDC foɔ so na mommɔ no. Na nka wobɛka sɛ member of parliament, obi a ɔhyɛ mmara a sɛdeɛ constitution no nhyehyɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ obi a n'adwene mu dɔ na onim nyansa. Wonim nyansa koraa no, yɛnim sɛ Ghana deɛ, crime, sɛ ɔkɔte sɛ obi commit crime a, woyɛ what? You prevent the crime. Wo abate crime. Sɛ wokɔhu sɛ obi commit murder a, wo support nipa no ma ne ncommit murder. Sɛ yɛ yɛ nkamrahyɛ badwani wɔ nim nyansa a, ka deɛ ɔbɛka sɛ wokɔto sɛ mpo NDC foɔ bi mpo apam no ahyɛ ɔmo nsam na ɔmo bo NPP ni a, monkyere mfa no nkɔma polisifoɔ anaa momfrɛ polisifoɔ. These are the same people few months ago, when you talk about the Electoral Commission, go to court. When you talk about anything about the Electoral Commission, nneɛma a wɔyɛ mfa asomdwe ma wɔn si go to court. Ɛnɛ, as a minority chief whip, ɛincite NPP foɔ sɛ ɔkɔto sɛ NPP ne NDC ne ko a, monto ngu no so na mommɔ no. Na saa asɛm a wɔaka yi, Nana Ama, yɛbɛfa no agorɔ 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 agorɔ. Wode wobɛhu the trickling effect, ɛka no sɛ effect a ɛbɛba in the coming days, in the coming months. Because we still have some constituency electoral issues to settle. And it's not only Ablekuma North. Akwatia wɔ hɔ. Akwatia wɔ hɔ, Techiman South wɔ hɔ, ɛyɛ ɛyi Ahafoano South anaasɛ Ahafoano North, ɛno nso so wɔ hɔ, Ɔboase ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ few of them to settle. Nti nɛ sɛ NPP chief whip etimi making star statement, mi ni wo ka sɛ wɔn making star statement hours atwa mu o. Wɔn leader Afenyo Markin, NPP caucus in parliament, NPP as a But political ɛsɛ party police invite no. Issue any statement, issue any statement bi condemning it means ɔmo endorse it. The hypocrite IGP Dampare wate nso ɔnte ɛno a na Dampare akɔtena Kumase sɛ Kɔtɔkɔ fan. Saa aberanteɛ, Nyankopɔn fa ne kra nsie. Ɛmɛ menyɛ Kɔtɔkɔ fan, but Mehwɛ aberanteɛ no video sɛ baeɛ the way a wɔsɛ tu ne ho de ma ɛyɛ football club kɔ Asante Kɔtɔkɔ a wɔbɛka sɛ free soul na nipa bɔnefoɔ bi atumi adi na wu saa na na ɛya na Dampare akɔ akɔtena ne fie esu. The same Dampare a under his leadership as IGP wama kwan ma polisifoɔ kum innocent Ghanaians than any other, not even ɛyɛ military era. Ɛnɛ Dampare no akɔ akɔtena aberanteɛ no abusua fie esu because camera si ne so, ɛsi ne tiri ase. So same person ordering for the killing of innocent Ghanaians. Dampare ehu wate Frank Annoh-Dompreh statement wei, ɔnkɔ hɔ. Dampare ɛɛtwɛn sɛ ampanyampa NPP fo bɛkɔ akɔto agu NDC ni so na wɔn abu na apira no aku noɔ, na afei wabɛka kyerɛ sɛ ɔbɛte special force a ɛbɛ make sure sɛ ɛbɛbɔ NPP foɔ ho ne NDC foɔ ho ban. Dampare is waiting. Nti I am expecting Speaker of Parliament, minim sɛ a member of Parliament ne suban a ɔda n'adi outside Parliament no ɛfall within the disciplinary measures a anaasɛ limit a Speaker wɔ deɛ minim ba minim no, m'adwene kyerɛ mi sɛ Speaker ɛwɔ ba, because Speaker mi ate aseɛ sɛ so ɔyɛ member of Parliament na ɛnɛ ɔkye wo sɛ ɔyɛ galamsey a, obeyi wase akonnwa. It means wusu ne ban a ɔbɛda n'adi outside Parliament nyinaa no ɛka ho bi. But gye sɛ obi petition Speaker. Yoo, ɛne ɛyɛ petition no. But sɛ wontumi ntena nka sɛ wɔ petition. Ah, mepaakyɛw o. Gye sɛ ɔyɛ no official. Mepaakyɛw, n'ano aberante asɛm a ɔkaeɛ no, ɛy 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 vɔma wɔ wɔn na petition Speaker. Obi petition Speaker, social media ne ɛnam so de bia na wɔn nso wɔn nam hɔ bi. Nti the same way wɔn nso nam hɔ bi yɛsɛ ɔpa asɛm aka kyerɛ Nyame a ɛna aka gu mframa mu. But gye sɛ ɔyɛ no official. Nti aka gu mframa mu, yɛaka agu mframa mu sɛ asɛm a NPP ɛyɛ Minority Chief Whip Frank Annoh-Dompreh ɛ incite ne party members against NDC, the opposition no mu wɔn incite 38% opposition ɛ incite ne members against 57 majority in Ghana. Now we will get there. A time will come a somebody like Frank Annoh-Dompreh onya opportunity kura nya platform so no wakasa na ɔkasa no, hwɛ microphone na ekita no, Channel One TV, ɛyɛ Gabby Asare Otchere-Darko TV station ɛne microphone na okita ɛna ɔde address ɛna ɔde issue that threat. Ɛne nti ɛna mekan Ghanafoɔ ne NDC foɔ sɛ nipa NPP ni wɔyɛ ɔbɔne a ɛmfa nkyɛ no, menya ahumɔborɔ sɛ wobɛnya ahumɔborɔ ama nipa NPP ni deɛ, ka nya ahumɔborɔ fa ma ntontom a wɔn si si wo nsa ho na wɔtwe wo mogya. Nya saa ahumɔborɔ fa ma saa ntontom no. Sɛ wobɛnya ahumɔborɔ ama nipa NPP ni no, nya saa ahumɔborɔ no ɛfa ma sɛbio gyata a ɔba abɛkye waweɛ. Nya ahumɔborɔ no ɛbrɛ ɔho ase no ɔnwo. It will make sense than sɛ wobɛnya sympathy ne empathy di ama nipa NPP ni, because NPP ni nwee sɛdeɛ nipa sɛ nipa dasani ɛdwen ɔmo ayɛ sɛ huriyɛ ɛborɔ mpa ɔmo tiri mu da. Ɛna mi ne okasa yi, okɔ Ghana Education Service, akoa bi hyɛ hɔ, ɔmo frɛ no Stephen Kwaku Owusu. Ofiri former chief of staff firi Mɔpare kurom ɛhɔ na ofiri. 2023 na ɔmo a ɔmo fa n'adwuma Ghana Education Service as a deputy director in charge of administration. 2020 2024 election a ɛkɔɔyɛ no na odi mu ntɛntɛman nkurɔfoɔ a na ɛyɛ campaign ɛma NPP Bawumia na odi mu ntɛntɛman a na ɔlɔ bi koraa sɛ nka musuo yɛ Ghanafoɔ to aba ma NPP ma Bawumia bɛyɛ president a, nka ɔka nkurɔfoɔ a nka bɛ lobby for ɛyɛ education minister ɔpɛ position. Ɛnɛ power sisan yɛ no, wamoa ne ho din hyɛ hɔ. Wokɔhwɛ eight member committee na President Mahama asɛte sɛ ɔmo review education no, ɔka ho bi. Na meyɛ very sure sɛ President nim so. Me draw President Mahama ne NDC foɔ attention and baabi bi a NPP appointees wɔ bia no, bring them out. Wo deɛ, wo de ɔmo ba ne eyi mpanyinfoɔ asotire na mpanyinfoɔ sɛ agya party NDC party ne deɛ so nkurɔfoɔ bebree boae te nye obiara na de ne mu aba abɔnten mu obi ehu te ɔmo yɛ NDC foɔ na ɔmo de ɔmo boae wɔ kokoa mu a, so be it, but bring them. These are the same people ɛna ɛbɛ destroy NDC government when you give them opportunity. to sit there. Ɛdeɛ na Professor Mills anyɛ? Professor Mills ma ɔmo kwan ebi tena hɔ for more than one year. Cocoa Board CEO, Professor Mills ansesa no. Ebi tena hɔ MMDC, MMDCs ebi tena hɔ 6 months, one year. These same people ɛna destroy Professor Mills government. By the time when this realize yɛ no, na ɔmo da ɛdɛm so na ɔmo na egu abɔnten, and you don't give them that opportunity. NPP fo baayɛ no, ɔmo kɔ ɛyɛ kasa hunting, hunting. Ɔmo hwiahwia every institution. Ɔmo du ɛyɛ ministry hɔnom a, ɔmo de ɔmo ɛhwene si fam sɛ kraman a ɔsene fe. Ɔmo yɛ sɛ a NDC ni bi bɔ ha na ɔmo ahwiahwia wɔn anamɔ so aa wotwa mu koraa, wɔn nanteɛ kɛkɛ, wɔn tumi hwɛ wɔn nanteɛ kasa kɔ yɛ NDC ni. Wɔn yi saa nkurɔfoɔ no nyinaa de firi hɔ. Ɛnna wokɔka a, obi se education deɛ, yɛnyɛ ne partisan, yɛnyɛ ne partisan deɛ. Adan ti na Minister of Education, former minister Edu ɛyaw Yaw Osei Adutwum, adan ti na ɔna so nto ase minister na ɛde wɔn abo Haruna Iddrisu ɛde aba? Ɛna wɔn na kakyɛ sɛ woyɛ NDC, NPP fo a wɔn wɔ Ministry of Education, eyi wɔn firi Ghana Education Service a na wɔn install Ghana foɔ de wɔn kɔkɔ tena hɔ nom a ɛyɛ partisan. Nkurɔfoɔ hyehyɛ mu, national security nkurɔfoɔ hyehyɛ mu. Munya very careful because wobɛnya adwempa ɛde ama no ba, onya adwempa pa ɛmfa ama wo da. These are the people you need to go after them, match them boot for boot. Make sure watena mu 8 good years. Woyɛ Ghana ni, 8 good years yɛ run shift, 24 hour economy ni ankasa yɛ adwuma 24 hours o. Woyɛ 8 hours a, wopɔn a na obi so abɛyɛ bi. Wayɛ 8 years, pɔn na obi so ma bɛyɛ bi. As simple as ABC. Nana on ɛyɛ Cocoa Board wey de gye sɛ bɛtɔm kɛkɛ. Dr Randy Abbey so ahyɛ adwuma ase. Mene o kasa yi, ɛnɛ report aba 2024 a ɛtwa mu no, 2024 ɛtwa mu no, kɔfa production say Ghana's 2024 cocoa export revenue crashes to US$1.7 billion, lowest in 15 years. Ghana's what? Cocoa export, cocoa a yɛde kɔ amanɔne afe bi akɔtɔn no, okɔfa 2024 a NPP for last year in government no, kyɛ sɛ ahwe fam abɔka $1.7 billion. When Mahama efiri abam 2016, okɔfa 2016 a Cocoa Board sika onyaayɛ no, syndicated loan nko ano na ɛyɛ $1.8 billion. Cocoa projection koraa, aba no project yɛ no, aba no exceed yɛ. Nti wokɔfa 2016 2017 cocoa season a, Ghana aban ti cocoa over 969,000, ɛka just 30,000 metric tons na 1 million. Ɛnɛ this is it. Dr Randy Abbey ahyɛ adwuma ase sisi aminu ka sɛ wɔne national security foɔ aka abom e make sure sɛ ɔmo a wɔde cocoa fa sum ase ɛkorɔ no ɛso ɔbɛte na mesɛ in the coming days, in the coming month, the free fertilizer ɛne all the incentives a na aban no de boa cocoa akuafoɔ ɛma cocoa timi so no ɛbɛyɛ yie. Sɛ yɛde Cocoa Board aba abɛhyɛ Ministry of Food and Agriculture ase, nti ɛhyɛ Honourable Eric Opoku ase, so akuafoɔ can be rest assured say they are going to see a very remarkable changes in the cocoa adwuma a wɔyɛ wɔ Ghana. Nana, we cannot continue the way a Ghana akɔ so for the past 8 years. Nana, ɛnyɛ nwanwa sɛ Mahama aban aba abɛn mu okya ne bosome, yɛnte scandal baako koraa deɛ vɔma wɔ ɛbɛka yie ekɔ wi asɛ kɔ onya adansi bia one month. For the past 8 years, this is the first month after 8 years a sɛ yɛte Ghana sɛ ɔman na te ase man na aban bi te soɔ na yɛnte sɛ obi awia obi kankan no puro ne dwirim bi ɛkɔ so, yɛnte bi da. Na woka Hajj asɛm, wonim sɛ Hajj Village, Professor Mills ɛna esi yɛ, Mahama na supervise mu mu si yɛ. Sɛ nye NDC na ɛwɛ ne 2024 election, anka Hajj Village asase na nkasa kora nka NPP atɔn na ɔmo atɔn awie kora. But time ɔmo yɛ ho nneɛma na anum sɛ power asesa, so he dare not kasa village, Hajj Village na nkasa kora no nka ɔmo atɔn. Dr Bawumia in opposition ka sɛ wokɔ Jubilee House, ɛnyɛ balance because Kristofo mmienu na ɛwɔ hɔ, nti yɛmfa kramoni baako ne yɛmfa ɛyɛ Kristoni baako. Bawumia bɛyɛ vice president, ne records ɛne n'achievement ade a otimi yɛde boa yɛn nuanom nkramofoɔ sɛ ɔmo akyere kɔm 30 days. Day and night na wakyere kɔm na o afei ɔba bɛ wobɛbua ne kyiriwia no, ɔbɛn ne kyiriwia no ɛna Bawumia kɔfa stolen rice, haram aduane a wakɔ wia. Bawumia kɔ wia a ɛmo wo ne mo kɔ kɔ wia yɛ Ghana ni bi a ɔtete ne mɔwure mu akɔfa ɛmo afiri amanɔne sɛ ɔde bɛfi aba abɛtɔn na aban agye mo no de asi ɛhɔ so aconfiscate, na Bawumia fa asuma so kɔ wia yɛ ɛna ɔde kɔma Nkramofoɔ. Ɔno ankasa ne kuromufoɔ Bagredam yɛbie yɛ ɛmɛ nsuo yiri fa ɔmo na ɔnkɔ hu wɔn bɔ a na ɔkɔfa expired food ɛna ɔde kɔkɔma wɔn. Bawumia records no wokɔfa 20 ase 2020, 2019 Hajj, yɛn nuanom Nkramofoɔ tua ɔmo sika, but because of COVID nti no ɔmo antumi ankɔ. Ɔmo refund ɔmo sika ma ɔmo no nana mena mu ne okasa ebi sika aka mu. Wɔn tua yɛ na wɔn ankɔ. Ɔmo atua na ɔmo ankɔ. 20. 2020 ɔmo refund ɔmo sika ama ɔmo no, ɛbɛsi nnɛ mi ne okasa ebi sika aka mu. 2018 nuanom Nkramofoɔ kɔ Mecca, ebi kɔda abɔnten Mecca, Saudi Arabia, na ɔmo da foot bridge ase, foot bridge te sɛ ɛyi Kasɛk foot bridge ase ɛwɔ no na ɔmo da baabi a ɔmo nya baabi pa. Ɛnna na Bawumia yɛ ɛyɛ Kramoni. Mahama ɔyɛ Kristoni. NDC akramoni bɛyɛ president na vice president da Rawlings baabi a na yɛsi National Mosque Kawukudi saa asase yantam na da Rawlings na ɛde ma Nkramofoɔ. Andakofoɔ Andaliu Mahama the late as a vice president ɔyɛ Kramoni. Turkeyfoɔ ma ɔmo sika, the same Sheikh Isik, ɔmo na di sika no so ɔmo nfa nsi National Mosque, ɔmo ntumi asi. The same John Dramani Mahama Kristoni na facilitate yɛ e making sure sɛ na yɛsi National Mosque a the biggest fɛfɛfɛfɛfɛ yasa de school so aka ho ɛde ama ɔmo. John Dramani Mahama. Ah, ɛhɔ school wɔ hɔ? Yes, ah, wɔn saa dan na ɔmo asisi wɔ akyire hɔ nyinaa ɛyɛ school. Oh, okay. Modern school paa ɛna esi de ama ɔmo. John Dramani Mahama ɛna facilitate yɛ. Mahama onye Kramoni. NDC a Kramoni bɛyɛ president wɔ mu da Professor Mills ɛna Hajj bɛsi under President Kufuor, Aliu Mahama as a vice president ɔyɛ Kramoni, na ɛyɛ nuanom Nkramofoɔ ɛɛkɔ Hajj a ɔmo sɛbi ɔmo hata wiase sɛ bese bese na ntontom wi wɔn, ɛna Professor Mills ba ɔmo yɛsi Hajj Village. Mahama baayɛ no making sure sɛ Tamale Airport Tamale yare no. Airport, yeah. Nti 2016 wɔn a wɔn kɔɔ Mecca, flight no tui from Mecca ɛyɛ Tamale Tamale. straight a ɛno koraa bɛn Mecca sen so wɔabɛfɔ aha. John Dramani Mahama adwuma ɔyɛɛ no. From Tamale bɛn Yes. Mecca. Bawumia ɛyɛ Kramoni, Sheikh ICK ɛyɛ Kramoni, ɔmo a na ɔmo da Hajj Board no nso nyinaa yɛ Nkramofoɔ nko ara. Nanso na ɔmo ne yɛbɔ apo, yɛbɔ Nkramofoɔ apo, yɛbɔ Nkramofoɔ apo 75,000 Ghana cedis sɛ Kramoni sɛ ɔrekɔ no akɔbɔ mpayɛ. Mpaeɛ no ɔkɔ no nyinaa sɛ ɔbɔ mpaeɛ, ɔsan bɔ mpaeɛ ma Ghana o, because ɔbɔ mpaeɛ ne nneɛma yɛ yie ma no a yɛsi ta no ɛ ta no ɛ ta no ho nam ebiara ne nsuo na ana de noa Ghana nya so mfasoɔ. 75,750 million ɛna na Bawumia ɛmi agyeɛ. John Dramani Mahama baayɛ ɛ ne economic policies korɔ so ɔbaa bɛyɛ wuro na ɛnya nhyɛ aseɛ, but gye sɛ ɔmo tena ase hwɛ cost build up, nneɛma ahodoɔ ɔmo yɛ na kora to ho sɛ korɔno wɔ mu. Nipa baako biara wogye no almost $1,000, nti owia firi ɛyɛ Hajj foɔ, ɔmo a ɔmo kɔ akwato kokoro no na wasa awia firi aban hɔ. Ɛno nti ɛna ɛnɛ over $5 million ɛka ne da hɔ a obi anim. Bawumia so ɔyɛ MP, ɔyɛ Kramoni. Wokɔbusa no a wɔsɛ ɔmo na ɛpɛ zongo. NDC Rawlings ɛna ɛma akwan ma yɛde sɛ bi o Eid Fitr ne Eid Adha yɛma ɔmo holiday. Rawlings. NPP ba abaa mu, Professor Frimpong Boateng, minister saa abirɛ science, wɔse Nkramofoɔ yɛ dede dodo sɛ wokan sɛ ɔmo kɔ akɔyɛ sala deɛ ɔtea no, wɔsɛ ɔmo yɛ dede dodo nti bɛyɛ ɔmo nya no WhatsApp. Awurade Nyame, ɔmo dwa yɛ sum nti bɛyɛ a ɔmo nya no WhatsApp tam ne ba bɛso a na ɔmo asend sɛ WhatsApp voice note a na ɔmo asend de ama ɔmo members na ɔmo ayi na ɔmo bi etum no Allahu Akbar. Ɔsɛ ɔmo yɛ dede, ɔmo dwa yɛ sum. And the NPP na NPP fo nya ho hwee na by the time a the competent, trusted, tested Minister for Finance Ato Forson wɔde ne first budget statement ba abɛto dwa. a ɛbɛhyɛ ase ɛyɛ adwuma, give yourself up to ɛyɛ June na na you see the kind of changes a Ghanafoɔ bɛhu no. Na ɛno na NPP foɔ strategy ne sɛ they want to distract Ghanafoɔ attention from the good things a ɛbɛ happen, ahyɛ aseɛ happen in the government. And so always bia they want to create drama, Yeah, deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ controversy ano no. in parliament, because ɔma make ɔmo nim sɛ Ghanafoɔ no pɛ controversies and they want to create controversies. It's about time they should start beating them in parliament. Nano obi ti si parliament ɛpaapaa windscreens, nana wɔwɔ yi wɔdɛm. Ɔma jail no. Wɔdɛm, yɛkyee no adeɛ kye ya na yɛjail no. Wɔdɛm, yɛmfa no koraa nkɔ ankɔyɛ n'adwene sɛ nipa n'adwene mu ka na asa adwene mu ka. Wɔdɛm na a member of parliament, saa nipa ne yanto aba ama no o, na a member of parliament yɛato aba ama no sell ɔman property a, na waka kyerɛ m sɛ that person doesn't deserve to be punished, we shouldn't suspend that person. What are you talking about? Okay. Yo, ɛdifoɔ, wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Meka wo sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe, sane sɛ hadeɛ latest and hot news nko a ɛna mede brɛ wo. Afei wowie a, na walike video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu ha. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka biom in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.